Amane, Mammy. if you now call, we are not near. A mamma question. I was here shown Paboa. So at it. Agrofuma. Say, you need just someone qua. Nana, yere at Naku so. And I was set, I'll grow. Eba from. Yemra. Ene day. Dakasia mo man. Ampa. Enana. Nana ko ne samanchie no. Ampo. Ono an kasa no watum nanu mutuo. Yo fa asin nimpo kofi asante. Ampa. Emfa nta na gwa iso mayen. Ampa. Etie ne day. Ye de nana betra gwa iso. Ampa. Ene nti amamra ya tutuna asi. Ko te hine ni jase hine. Muhina de mujira. Mojina de mujira dia. Asan ya be koso no o se ka na nanom samanfo. Ampa. Ni afrewon anu mama na na ho ban. No tra konwa nso a wadi ohene no so ohimpa egu oman aye krabehe. Ampa. Kera kwa me chenso ne masa. Yoti. Asasi ya panya mo nsani. Ye. Nananuma abusunu asa. Enso. Ye. Nananuma samanfo anso. Wedede okasa. Nananuma nkwanya anso. Ye. Ensio. Enua ne nhoma. Ampa. Ahamama. Munyina mra maji nsebenum. Ye. Nanana samanfo anso. Ye. Nanana mkwanya, mumaje sanma. Tioti. Enaday. Ndi ade nana Kofi Ashanti. A wodi nkan. Ye. Besi akomia esoso obrempon, obahwe omesamaye. Ye. Ya samaro. Mumaje na kire gigina pa. Mumman kwa tenten ahoden. Nyansa. Ye agwempa kasapa kasade no tra konwa so a odi abu oman ka ampa tinananu moy omo hiridi na mama je trara na maje nsanum mbo kasa anambo ya pa ya na wiade a anya panyifo mo fa na nan tra konwa so mayen Brebre. Samodi. Yeah.
Sanana transfer awie dia. Afe na edu so obesai. Di a kire nkonwan ene ne man. Hampa. Bi kwan so a. Esembo. Sampa. Wie, nana. Ani die mu ara. Ki wani mu. Na ba ya amamre no. Nana, akonfra wei ena wo fa no amamadi nka akọ Tioti. Nana fa samche yebo dan ka ya bi Ye. se oso mu no di saye na obaya wo hem papa Hampa. na odi oman efri no ha ebedu sasase so Hampa. ma na yen ya ba nya ba bia tren Ye. iti wo som na sai se dia wo fa saye no jese oba trafe boye wo hem pa amomen Tioti. Mene Nana Kofi Ashanti midi kan Mene Nana Kofi Ashanti midi kan ene dey sempajinfo de matra konwen so a empanyinfo de matene konwen so oman hene mi sa me kire oman se oman se oman frama anopo so oman frama anopo awio anajuo mi na ma kire mo oman da biara da ben dan ma kire mo oman da biara da se wo mo frama da ma kire mo oman ya sam dan ma kire mo oman ya metuna nana mtam kese yo ma pe biara onfanya me no man pe biara onfanye me wanu hwam Nana ni penny for transi. Muntie yedi kan. Abusia pani yetie o.
Omade je mo me akrofra ye. Yebra. Mo me akrofra ye. Yebra. Anada ya da kase ma oman nyansa kruman. Ampa. Eye ni gida. Efisa. Ene enye obrempon. Ampa. Oba hye nananom anamu. Ampa. Nana Kofi Asante oyo de she kron ofa ase kron manana wadi nka akro no. Ampa. Entinde obatra ase a ye ka kire o ma ya mahiem ha nyina ase amamre no ya yare kase ni nyina wa hemfie dada. Ampa. Afe ni ebeyi na di akire mo mesrama nyaado efi na akwai obiara obehia na bia omori mu asema no na ohun se we ni Nana Kofi Asante a odi kan wo nyansa kro mo pre no ya wie we ni enwie Ampa. ohire bia ba di akonwa yi a owo nkonwa yire. Ampa. Nti abase ye ya fa konwa yire ama no. Ampa. Ye be ka che oba apanyini mo no so wayi na di atrem. Ampa. Je oba apanyini usampo. Empany for ago. Amen. Ago. Amen. Dia ebusua penny kayen ana meka bi dia to ane so. No kure obia ya de ubesi akonwa so no. E wo say wunya enkonwa yere. Empany for kan won ti pon aye no. Wo mo de wo mo ani tutu fam hwehwe mu. Ampa. Enya oba wo se no fata nkonwa ne ho fe. Ena o ma ware no. E de na ma Nana Kofi Asante odi kan. Ampa. Ono ti bi ni fashi. Ne ho fe dodo. Ampa. Ye fra no akosua amane. Se oba pani wie ni sa pani fo se opani dwa wie a na hwasa se de do no e beti abusia pani de wo ma e ma yen no fa ma yen Amade she ana pani fo kan ye no ye o se nsutafo didi mi a amamfo ampa nana samamfo na oba chichi kurei ampa se ma o bibi no no omo energy a ampa ana ye so ho toyen ampa enti abase ye be yi apa ye agunsa ma nana no ma wo de nka akọ ampa Okwera ba kwa me ampa ya kire so ne ma ansa asase ya mpanyamwa unsani ye nanan mabusu ni asa enso ye nanan ma hemfo amadi ka akọ enso nanan ma samanfo amatwe ho ahia enso ye ensio enua ane homa amatwe ho ahia mo nyina ma magin sa bi nom ampa ene de ya dakasia ma nyansa kroman ye ene me enyo obrempo a obedi ade ye nanan mo yesran kwa tenten ma no ye yesran kwa ho san ye nyansa adwempa ye kasade mfama no sanana tonsa no de gu fom frem a mo yiri magin sanonom ye na mo nyina na chechi nyina pa no hwe o man so mo man we nyansa kroma anya krabehwe tiarat na bayifo kan ya no so obi ntan sanhia ne busuafo David nti obusuani a osompa ye nyansa kroma ye de ena nanan we mo ni ne nyonyo mai mo mfra na samare ho no no ama bayina no ampa nanan mo nyina mo yiri na ma magye tsara na magye nsan no na ma nyansan mo wiade a
na ni giaba enti e ba bagie ni ampa yenya ye kuruma ngufu mai wa mo ba abagura mayen ampa me mpanimfo ne kokora ne me wa ne ketefia ne mrante na abehwe na ano ampa enti agufu ma mo santo Chame, Oda from wa. Timanto me mpanimfo se. Matese e de Kofi Ashanti. Ampa. E de ade. Ampa. Wasase a me de ma ne wo fa do so. Nokre. De senka wo be si ohen fofora. Ke so be bom amane efisa asase no e da so chamase. Ampa. O am be bom amane. Dabida. Na Kofi Ashanti o me de na hiade. Nokre. Eti afom. Eluti no e se Kofi Ashanti amane ani amamre bia se so be bia no so ba no be ye pano hiam salam hwata Be kumini ni fa said odafo ase no yenya yesempa o yesempa enye therefore someone can ye nukure trodo ampa chese wan fabuo ama nkonya no ana wa mu umpo therefore a wote so ana buo na anko ama mesi mi abusua panyi tenkran so ne senti therefore ma won se so mo refi okro mu ntenteme a wo yira bedwase munya ya kwan na mu san ye ho therefore mesre se wo begira wo na so no wanyo meta wachi said abusa panisi no yenya yesempa ashame o mentu na se senya ya tese nkofo no won masi ohen nko a de won ma nye ne ye won mu de anim gwase agu anim asepa ama wan di fin akan akonwa enti no shame esa won nkrofo eko na akosi won se na na so te etwe won amanye bia a wose no wan ma wo ho nya ha no ma yo mo said the panisi no eno asomwa sema hi chame anamwa timanto kwata nokre ene asona se ampa me suma Kofi Ashanti no ho wonyansa krom mbe na kwaku sala bidikan ampa so biribi ma he ampa petrol be se wanfa obuo amame nokre na hinie no edi na edi de anfa me ho zie na mam obu mu mmira so nokre eno nti beje no ensa za sika kokko ena na konya yire onfa nyina mrabe asa na mbuajo omu ye opani kwata asuna said odafo sala wase no osesa bi yasuma nyansani yasuma na motente unya mosampa da se bre me ka wa kwenda tuntum me ka mpanyifo me ka bosuma duasa atwa ho ahia se nana hwe ne Kofi Ashanti ye no wanya de wanani atene ne ton ye no ane se na amen
Ma dia botre ne brebo sija so na botre na bena brebo me. Abajo bia sa sia na ko so he. Nana wanya de ye betwe ne muti se tire. Na sa ne tie bia no amamre no ne ya sa wo de to no fanto afirito. Afirito wo nyina wo nanso. Wajia me bia de beba. Wajia me wa ma ento na nane ne banimfo se. Wo sonkra wo ko mu ye be kododo. Na de mpese bisa na nane se. Sesi aye firi akodu. Na ye de asemi koto wo manim. Na wo mo ti ase. Ne ye hye da se ye mra. Na da no so a wo mo de amane ne beba. Yampini anasam yempre. Asi wo kantam kasi otunuwe. Sa Mampene. Twesa mampene. Mukwa mampene. Dabi Sebi ota freche. Anu aye de bobosia. Enya anu ane edi tu. Dabi. Ya suma se kotonchine bra. Na wo kono wanya nchine na wo san ba. Na kire se suma no wanko. Dabi. Mukwa munyira wazo. Nana wadu. Emunansa enye se hunu emunansa. Ya kwa na mo san ye hu. Nana wadanu ma. Ene Ochame. Si mantu on se me sori a. Sa. Asmafo no. Wanko enibanu ya. Odefo pajani mo. So tie bia wo be ko. Ago. Amen. Beku ni fa ago. Amen. Ho wa mbae. Nana se mema mo asonte se. Oni ni penifo atena se. Dide mo de ba no. Mo fa tena ni. O ma fe yi. Yemra. Eye asase wura. Susu biribi man hen. O man nyina wo no. Sa. O kasa obi ntumi ka bi. Sa. Ni ope elo na asase ye. Nanka. Utina asase so na se utina wo se ya bo ho safo hene na se obi animu a. Nana dia fa no ho. Dari. Na mu ni na pa ne se nkonnwa yire no. Woni mama mra, wo sa mama mra. Dabi. Eso ade ba. Na obesu nana afi ba ko. Na wuti hu kojo yesan na ya bubu abaso ena Kofi Ashanti a. Fa wando to twifom. Wando na wo de ka sa asem no. Fa to twifom. Kani na tena. Na Kofi Ashanti a odi kan. O katetie e wo pino so. Ono te wo no. Sani nkonnwa yire no. Kade okay no. Eye nana Kofi Ashanti. Sa mamre wo ekonnwa ho eso ade ba. Wo nkonnwa yire. Wo sika. Wo nsa. Sa wo de ba dia ho tototo. No kure. Woni mama mra ho nsa mamre. Dabi. Wiase obi nsi rodo emfa matoa. Dabi da. Okone sa abo bi tipata so ana onyo no kone nipa ne pagya ne si ho. Ene mo bi su no bi ayi. Eye no Ti nkonnwa yire no. Ti na nana asoma. Sɛ yɛmra ne yɛmɛgye ne yɛmfa mra mɛto hɔ amammerɛ kojo na hu sa no ne kwa so no nti yɛba ya yɛma ne no no Benfo esempo. Nana esempa. Empire. Apaye. Absu apani. Nana kanu. Nana wa sabaka. Uma njie. Chame. Chewen se we asmafo keke. Sma na esmo mu. Bia koyi omoma nto omunana. Se eye me na Kofi Ashanti amete agwa isu die. Me hye na se biom. Eye kwaso me ko omoma mu no. Wakwa wie. Na se wan be ka mamre se ne me be ka wan mamre. Hwe. Ekwa me di a mete so ya mete he die. Hwini ho a kire se eye ono sara no me hye na se. Ye hwemu ne hwemu ya. Amamre na mu na mu nim no be kire mo se ono sara no o se me ma se sisi ya. So masidi ebedi ne se ne ete pepepe eye ono ne yire no osom no ono ne hu hia so wa be hye mase asom me Ampa timeti hayi me nkra de me de mo so mfa nkoma no ne se ono mum nsoma no fa nie se ne fata emre me o ma himfie ha ma ne oto minim se penifo se yeso benyansafo yenso na motintin dem se wo de wo hwe wana mo no ne yeso ma wo ba e kasa wo kasa no obi akura ho yima hi se de oti afa no ho a wo ka no mema ho na na se mesimu pi se enkane no na mo adwen ye mo se wo hye nase na ndei o mamo ati mo ase se o hye mo ase bie mumom na ese mbasom no enti saa ne o ma na mo bubu odin no ono mum na ese se mo de bre no eye nkonnwayere sika ene nsa no mo na ese mo de ba ti mo nkwankwa kire mo he ne se on fa sma mo na mo fa mra mate mo sari Hey, what do you want? Mozambo. Hey, munyira ho. Nana, mpese mka asem kakra che emranti.
Munko kanchira muhimi sarano. Wa ya sama sarano so ya sam. Munko. Na munko bona manie. Sempitri pini mpacha pani kankan kebi ni kebi bedi apo koto abidiasa. Ana kwekwa na nsango ka seguranta fra. Ko bianika. Yesuma mwana mudi akire gongongongon se gon na muba. Abeka dia mupe wa. Mukwa munka kiase so nimde free roba. Nkwa sheda de eke. Mufio ko. Muka asuma gen bia na mudi akire. Nan bɔ moto. Muni manka mu ja wo ma me twitwa wo ni suma wo. Nyan den na mben. Akufo an ka we kan o se. O se papa o mani subura. E de be si adwe me ya. Afɔ ne ko. Awuni ko.